Nana, mwajo mwakwaba. Minya mejoso. Na apumu tse. Oba de ne nana no madawroma. Me ho den pa. De radiase. Wanya kasa idie. Ebia menke din na de behu ne simple na. Biscout Nana Prempeh. Ena wa be pie fidua mu ha ene ne be din komo yi. We are live. You can join via Facebook. Na we hu bra penny. He seated. Bra, na maybe sir, minim sa wote hante ha. Obada be. Me ba Eastern mu wona bae. Okay. Se bibia boko de. Oh, oba de na dawroma bibia de din. Nice one. Wasante se me hu hia ye be wura ho kakra. Me de din komo e be kokọ ba bi bebre, but on obi man so de ana de bia me pese ye tiefo ne ahwefo no. Se bi mo akwantufo a mokọ munchi hia munti mo saba no. Ana pese ehunu kwan a ebia mo fa so kọ ebi wo ha osi suku, obi wo ha osi ono ana ha no na oso tu bata kakra. Okoye obi a okwan fa so kọ. Enwe enuanum bi mo a omo fa desert so obi a woni dia woka. Ti ana ho behia se oho bi obeba ha bia no. Ebebusa na wo de na futu sem bi ewo mu no. Wo de ama me ne metiefo ne ache. Na emrebe na utu oye wadwen se utu kwan ya firi o man Ghana mu. Mitu kwan ache metima aka se be 13 to be 14 years mu ni. Okay. Bra mi wi secondary school. Me Kumasi High School. Nice. Abrante. You know, mi wie no na wo se metimi ekotna mommy shop e Dr. Mensa bola ho ya ase ya. Timi kotna wo be 2-3 years. Na nana madawroma mommy be fa me de me ko Germany. Okay. It me already na me maame wo ho, me maame na me papa nyina wo ho. Okay. It no emre no so ye no na wo se ye kotoa ye abrabo no so wo ho. Okay. Na se wo de na nyese bibi na epamo na na wo se wodwane free ha. Ko ba bitina. Na ko yen hihye ya den ye be. Na hihye na me wo school mu nyina from JSS na no. Mommy try ase ankobeye edima baby room. Na wonim say abrochire de enkrata asem no ya na edoso. Okay. Inti no ye school na yet wono na say wo say ebre na so say wo se yeko. Okay. Said the okay no ma me wo ho na wo bo abefa wo na wo de wakọ but nim se ni nyina mu no to da na akwanside kakra wo ho ebi wo ho a wo befa wo pan bi afe wo bekọ yesi amfa ma wo benya no kra bekọ yesi nsensem odie eye boko ana se wo fa mu kakra but the determination to go no was there so you had to go. Yeah, enkrata asem de aya na eden. Say oh share from Ghana na wa oni me kwan fa soko o say aha na ye radio so ntino wontimi MBB no many so but ye nyina ye nim ntino an sheda anye boko de but process no share no bibia ekoso kama kopem say ikudru eye Germany asundiem. Nice one. Nana okọ ho o hwe say de okay okọ high school aha say bi Kumasi ni Abrante ho ofa wugina so then so we wan ka say oh me de tena abonten aye de me pe say bi ma me store ano na akotena aye wudi dwa kakra hu nipa oni nipa di nkomo wo free ha ko dru ho no na eho asetena ne ha no ahyase na me bisa hu ne sen na akoye because of say ma me wo ho nti no did you find it comfortable say oh we de masabeto abusia enti say de metie no say na ma be hu ne ha anana nsusun bi wo ma hu ye na e ma oyem show kakra. Adia ekoye difficult they say wakwa kudru bi man so enkratasem ene de tena kurumu a and manfa krata se me de kwa akotena wo e de aye adwuma ne koye yin connection ene de korem etino eno ne ade ba ko a ha adwene e wo Germany. Okay. Me ye lucky se na me maame wo ho etino mankwanko da baby ana se bia mankwanko fro bi se me pe baby ada ene sa ya na nkofo ye stranded e wa abrochire no eno ne de me maame ada woroma me koye na bibia ye kama. Okay. Nembum enkratasem ene ye problem pa wa abrochire so be ye bibia na uhia nkrata ena ye nyina so no enim Germany atete Germany se said na o moka e hokwa na burger for no ye ka Ghana German burger ho na German yeah ko hwa de for burger pa itinu wa ye nyina ye nim ye chewa ye do bebe fie and that time na ye koye no na deportation ye chini pan ya bom no na edin pa with me ehia ye friends fire service ni
wahyɛ fire service atade keke anaasɛ wote sɛ ɔmo sanwe no ɛbɔ mu kora na ɔyɛ mahyew ɛtino yɛamfa no ahogono so nkakra yɛnenam mu a kɔpem sɛ ɔba adeɛ ɛyɛ adom a yɛn nso yɛnya krataa yɛbɛtumi de yɛn sɛ si ɛbɔ sɛ yɛbɛtumi de yɛtu kwan de ayɛ adwuma nti problem a memi kɔɔ mu ɛwɔ aburokyire ɛyɛ sɛ na meni krataa a mede kɔɔyɛ ba sɛ problem a nkɔɔfoɔ kɔm sɛ wɔnya baabi sɛ wɔde ne tiri bɛto ɛne wɔ haw ne yɛpamo nkɔɔfoɔ ne nkɔɔfoɔ daabi ɛno de mamfa bia mu na wodi dwa wɔ ha ɛna wode kɔɔyɛ wokɔɛ sɛ dɛ wonya nkrataa wohyɛ adwuma ase ɛhɔ adwuma ɛne ɛha adwuma ɛfa no nipa ɛhwɛ berɛ mu nipa tebea mu a nsusunya bi dam ɛnua aburokyire adwuma deɛ ɛnda fam aburokyire adwuma ɛyɛ den paa wahwɛ sɛ snow atɔ na awowo sɛ wobɛhyɛ buroni adwuma ase a wɔka sɛ bra ɛyɛ 6 a ɛwɔ sɛ ɔsɔre bɛyɛ 3:30 unika wokɔ akɔtwɛn bus ɛnyɛ bus na ɛwɔ sɛ bɛtwɛn wo na wɔwɔ sɛ wokɔtwɛn anaasɛ train ne deɛ kɛkɛ ka ho ɛnti wohwɛ baabi a wɔadwuma no wɔ a ɛwɔ sɛ wosi mu ntɛm na wakɔ akɔduru ntɛm ɛnti me first job a menyaeɛ no na ɛyɛ bɛɛ 30 minutes with the train wasi no wasa afa bus bɛyɛ 20 minutes atoa so na bus ne sɛ asi wɔ a wasa nante bɛɛ 10 to bɛyɛ 5 minutes ne nyinaa wonim because wobɛkɔ akɔgyina watwɛn ebi a train bɛyɛ 30 minutes wobɛtwɛn bus ne bɛyɛ 15 to bɛyɛ 10 minutes woyɛ wasa nante ne nyinaa wogyina wonim ɛna ɛwɔ sɛ wɔ saa kɛkɛ ka ho sɛne bɛyɛ wobɛkɔ akɔduru ntɛm ɛti no ne nyinaa ka ho ma aburokyire asetena no ɛnda fam woyɛ late nso a woyɛ first late second late ne ade a yɛbɛtumi ahapa mo nti wɔ sɛ wosi mu ntɛm na waduru ntɛm ɛno na ma aburokyire adwuma no ɛyɛ den ana wontumi nkɔgyina baabi sɛ wanya kɔɔ nti no wokɔ akɔtie kɔ anaasɛ womiamia afon so ne ade wobɛyɛ saa adeɛ no agye sɛ bɛwa ma break to wogyina wo naa so a sɛ 2 hours na wɔ sɛ woyɛ adwuma ansa na wama break a wogyina wo naa so 2 hours ɛti no aburokyire adwuma no ɛnda fam compared to yɛn yɛ ha yi ɔn sɛ yɛn yɛ ha no yɛfa ne sɛ obi adwuma na woyɛ medeɛ deɛ mepɛ na meyɛ obi kora tumi ka sɛ deɛ ama ɛyɛ ɔman Ghana nkɔɔfoɔ bie nnwuma a ayɛ na ɛgu no nyinaa ɛgyina saa noma no so nipa su ɛne yɛ ban obi tumi kora ka sɛ ɛne nsu atɔ deɛ wada ne de ne ho aba na wafrɛ ɛyɛ maame yaa ɛnɛ de nkɔɔfoɔ no mɛtwe ɔma boo bra ne yɛnkyere wɔ fie ampaniampa maame yaa bɛba maame yaa nso so afrɛ ne bɔɔse sɛ wɔmbɛ adwuma ana ɛyɛ akwasi apia nso so no ɛtwɛ no wɔ fie na ɔmmienu nyinaa te fie hwɛ imagine ɔmmienu no adwuma mu yɛ nyinaa saa da no ɛbɛkɔ fam aburokyire snow tɔ gye sɛ bi a snow no tɔ boro so na bi a yɛama state of emergency because bi a wotu kaa sɛ wokɔ a wobɛtumi akɔ akɔnya akwanhyia apart from that no ɛgya kora ɛtɔ kora no a ɛwɔ sɛ ɔkɔ ɛnti no ɛno ne ma ɛyɛ asɛ Ghana no yɛama nkɔɔfoɔ bi freedom bebree ɔno atumi ka woyɛ kora mɛgya adwuma no ampaniapa no wagya adwuma no akɔ akɔtena fie owia no de soboɔ ɛbɔ aban sɛ adwuma ne wɔ maanim ɛnti ne nyinaa ɛka ho tifo ɛbu bi yɛkɔhu bi a ɛba bɛka ɛna ɛmu sɛ bi a yɛkɔba ɛyɛ a ne yɛdwa enum ɔmo akɔtena mu so ka no wahu no na sɛ deɛ wokan train ne bus na wobɛfa no wosɔre anɔpa na wobɔhyɛ gogo na ama wo time a wode bɛkɔ sɛ 1 hour 30 minutes a calculate ama wo phone so nti sɛ deɛ wokan adwuma no hyɛ aseɛ 6 nti wansɔre 3 anware anwie 4 amfa 1 hour 30 sɛ 2 hours anka wo time ho a nanteɛ no koraa nyɛ ade ketewa nice nana 13 years wosua adeɛ wɔ ha na wode kɔɔyɛ nti wokɔɔyɛ na wokɔtoa adesua no so anaasɛ ɔkwantuni ama me wɔ mu dada deɛ mekɔɔyɛ ana ɔsɛ mesɛ mepɛ adwuma na meyi cause ɔsɛ mbɛhwɛ bibi wɔ fie nokorɛ ɛsiane sɛ ɔhu sɛ Germany no akɔyɛ kuro bi a ɛyɛ kasa foforɔ ɛnyɛ borɔfo no a yɛsua no ɛyɛ JSS ne secondary school na wokɔ akɔsua wɔ hɔ nti no ɛberɛ a nyame yɛ adom a yɛnya yɛ nkrataa no na ɛwɔ sɛ yɛtumi kɔsua kasa ne kakra
the street no betimi aka ye kan beti ase na wo so wotimi achichiri mu no ye koye kusua no and on say the maker say kasa na eden ye kura ya tremu kura for many years kura still kasa na eden e to de bu am makura na makwa wo mo na and my first born be 12 years no onu kura ti be ka je say mente je me kasa no osere me and no kura wo ye den wo beti kura na ne kanim aya na eden ntino e ba ne sa na ye no ye kwasa na ye obutaye say ja e wo so otimi ekoye adwuma na wo pesika be ye japade bibi nnwuma ne ade ade ntino aya na adesua no shedan eni ye ni so say ye kwa kopa adwuma bi asua batie de koye na adwuma ene de ye wokuvre mu nti yankwa nkoto school bi aso because school ye koya ye say beti kasa no ba say bia ye kwa kotoa school so ho ne de den enye easy but obetimi aye. Okay now you made mention of Sebi Obapeni ukodru akwantu mu erade unya bi wo ha na ukoya na se ukọ akwantu mu na o start se wanzo chechire busua wa wo busua kakra ma wo Ghana ha nti no me kodru eye Germany se de na me chire mu no ekuru bia no ewo ye emra ene kwan abefa so a obeka kuro nim nti no me kodru ye no se okokuru be so etimi ga se aware ene tima won krata quick one car and esa se na me papa sha se process on say oba be family anye yinti no na already no me din e system nim but na me nyina bro so nti no ono ntimi enye nkrata ne mame nti no na the only option e won say obewo na de nya nkrata eno ne ade a e wo Germany nti no e kwa ben so na obewo je se wonya oba ye nuanom Ghana fo na ye wo ne de ukofa Ghana ni ba sisi wo Germany a aka mi hu ye ne say sabi ukrum pete ediu na ma ebika ukofa Ghana ni ba wo Germany sisi a na obeka jo se wo ba be penkrata na wonya onkrata wi a wone ne ntra edi sa no ma na e wo ho ni ntino ama boys ni bebre wo hwe young guys almost so most of them obi aba 1 2 3 by 4 obi hwem na bia broni ene dikan yes u krom ni ne de wonam no betete ni nyina onya obi kura oh de omumfiu ntino so pese okọ na wonya won krata antem de a okofa Ghana ni a je se nipa ne kura twema oba ne kura twema okura no maame ne papa no enya ade a because of nkrata ni ntino ometiase tina wose odi utridum nemum se onya nkrata ne free baabi dia a eho ne de o ka se bia o maame mehia o ho ye me o ne de prekope wo nkrata etino meba panyini ene maame nkrata. That's nice. Yeah, radia cho say nyame adom yese mikuta eye nkwada enwotwe enche next month na ba ko abeka wa manaye enkuno na say Nana Prempeh me pese me bo eye 12 nyankopon da roma o de bi dru we de e ka sante be ma na tumani o piao ala wa ya de we be ma so pa at least you are leaving a legacy into be pese wo beto aso no kure Nana wo free he e wa sante me me free asante be kwai am ye de share prekope e wo eye asante be kwai. Nice one. Akwantu mu dodo na kase watu bata sabi ukope bi na asaba wachi ntunya kodru ho a sabi wasante sem kakra wonimu wa ha no wo de to wachi na wayire ho abo adwuma da chi be wonyini dru ba bi na obafia na ene obegege na obe wasante sem a na waye ana wo ukodu akwantu mu no wasante sem no wo de to he wo sha sen ana uja na ba bi kakra Menua masante sem de se de ye nana Opemsuo ekan no wo se ye ma ya sante sem ehun hia ye pa ntime de ehun hia me ntino omo follow me from a very long time on social media so no me fa masante sem India grow enu ntino menya wotan wodo bebre the moment amega se me free Kumasi na me promote ehwo Kumasi no enkofo timi ka se okura wo ka se too much na Kumasi kura e de be ne wo ada bia Kumasi ntino me de masante sem de me fendi agro kura
adeɛ bia na ya ebe promote apeja ye nana Opemsuo nana me bo di anma bo mu ase adeɛ bia be peja ye nana bia no ye nyina ye de ahoɔden ekusum se ne be ya ebe kosoro intino last year say omo ye asanteman festival bi wo ye Amsterdam me free Germany etuka almost by 5 hours eko support ye ana ye ba ho mesaba sebi wasante sema ehia wa se se wi aso wi be bibia mo hu social media ye menim se odi djuma pa ho he be ba ho kaka ba mbese me hu se Germany ho no wo ko ya wo ye adwuma no na asante ko bi wo ho ana ko bi wo ho a wote ye don ho ko join ye ana wote se bi wo ho be sini kure bi wo ho ba nemum emre na wunya ye se wo don ho ko join ne de wo ho no ye wo asanteman ku e wo Germany ebi wo Saarbrücken okay ye nyina ye bo mo chidom e wo no ma wodo bebiri ho okay eku no so eso mefa sa akonya wi so achia me amenua NS ofori oka eye eku no ho ono so obo no modern pay NS bebia wo bia mechia ho iti eku no wo ho ade ba ko a menege eye ye nuanom asantefo ho ne se ekuro bia obekọ ewo Germany bia no ye wo asanteman ku ewo Saarbrücken ekuro ketwa as compared to eye Hamburg ba oba Saarbrücken a ye wo asanteman ku ewo Saarbrücken be bia intino ye mfen dia agorokora that's nice the mama busa say ye true ye akwantu mu nsema ntie ne unuanum bia ewo Germany asanteman ku ewo ho ne nkuku bebre na di nkomo ema ye busa omo se ho no nipa ewo ho amanfo mate join yesen eja na hu behia se nya nipa titiru bi se in the society we live no o bo ho moden a be busa so do ho ajoin a minim se Holland for ye hill conference ye re ye omo ye so omo ye bi omo keka omo nsase bo omo ku no Germany no mkohia ye lanche ye nyina tana me be busa amambo hu se onso ye obi adon ho ajoin a nana on social media yemra ho kaka amanfo ni mu ho pa no cray sebi obi se unya trapo a sebi yura ntamon trapo obi aka de opi bia nti amanfo te ho a omo ka de omo pe ehu se bi wa all respond but before that say we be respond no social media and how did it start for you was it adia na ye wa de a ope sebi wa kodru akwantuom me ko na me yebi twamfo nya na de ato ho na amanfo comment na wo read bi wo de no sha ase sen ansa na wo de ba decide me kodru ye na anche ana me sha ase na abrantie bi ye frɛ no London Capuchiers menim sɛ wono so ye kumase ni ono na share bibia ase a na wotimi kugina eye London Bridge na wotwa na ase wo hye nipa nkran sɛ hwɛ aha efe aha ye kama menya na menuanom so aba ha bi intino de na London Capuchiers eye no ene hye me nkran sɛ abrantie e wo London menso wo Germany intino ade intina menso men hye bibia ase e wo ye Germany sɛ ne be ya yeso so ye de Germany nsem ai wo ho ebebre eye Ghana fo a omo Ghana it me hyase se metufo okay efa eye me ohaw ene enoma hudo a me ko mu me fa mu ewo akontum se ne be ya menua bi nso eba obehu se Germany no what di no ne mumunya beduru a eyinsempi obi betima ka ajo se oba meje oba me yo sei ba obeduru no ofre na ompeke edi sanu mana yen sebi yamba me kumba ye tete free nkofo bi wo no ye de betu nkofofo na yen so ye de yen so ayakomu no ye de etu nkofofo e kwan be fa so benya nkrata ba bia ni kwan se wugina woni nkrata e bia ni kwan se oben train station anase bia ofro basa also nya eye fakat and eye ticket sanu mani nyina no se ne be police for control they will not ask for your ID obebusa bia no man ketenkete bi etin yen hyase menem ya menua eye the mad ken ye na hyase wo Germany aten say 2010 na hyase wo Germany na ye de abrabo mu nkomo ye tufo Ghana fo a mo ba besi dan wo eye omo abrochire omo sidan wo ye Ghana a busuafo tima omo ye fie ni basa enkofo a omo biebie nyuma wo Ghana amanfo disika no
na sebi se omuhu nyansa se sebi ebia nipa no wabre na wanye sika dia ba bisida adwuma no miye ni ye na yesi obi obi die ya na odi aye no enye sa na tie obi disika no owi a wafro eti sa enoma no ye hya ase a na ye di tututu nipa fo ana ye so ye di ehunwura ye social media nim eti no me ye one video bi a me tufo pay efa ye ebusuafo a ye sifie na omutima obefrew maame eye ene sebi ye light bill ne bae no akosoro ntimo mbra metwia abron na timo nipa no osi dan wontimo ontena mu da obeba kora bia na wotwe mienu no okọ so light bill yetimi di bill no sebi utimi na wodi afa hye me toilet kora na ye ba betwe kora yetimi frɛ no se office camera na betwe itenu na ne etu nipa fo se wona wotifi ho uyi obi die ya ana wodi edi wotifi ho no onhunu nyansa se obepa adwuma bia ye na wode support nipa no e wo kwan bi so edi say futuo no ana ne de ma Ghana fo a omo eye efie ene ma video ni nyina ekọ eye viral ma nipa ete nipa ai wona na prempem and my musa we ni men ko echi ni esa like bro nim na ye besa ko echi 14 years down the line mo share mo adi as you said couple cheers and start here one of the mad ken ye mo de wo Germany sa amre no de na ye tena social media so ye ene enei no nsusuye ben na wo hu wo as I say you are pioneer oh yeah asiniye ye ha de sanity mom say yes at here wa che me from to tell you when I'm sat here wa e bia wonjindi ba ye here wa che sa amre ni sa enei nsusuye ben pa na wo hu wo menwa ye se dia sei agense mo ejeto da bi wo a aya na eye yemu bi eye areho se ade a ye hya ase kama sebi Nana Prempeh meti yi menko ensenchiro ho school bia enso no de camera isi menim o ka se menken kan news metima ye bibia intino eye ya se ade a ye hya ase a na enipa dodo na betimi asua na aboa o mo no ene akwakoye troka esuko no ma bia etwe camera na udidi eye adefo ne mpanifo atem aya na eye ya pa nana yenhwe sisi as you said o started with say o tufo o de wo de baby akodu akwantu mu nsem o de tufo amanfo de o de tufo time going on sisi obi obahwe na Biscout Nana Prempeh page either Facebook or all the other social media handles bia no mostly ade obehu aye say obi aka asem bi wan kan ye na Nana pese otenetene nipa no sa anyoma no hu a anet say me pese meye specific abo obi adin because dodo na ebu ha nsem a emfata sema ehu hia e na amanfo ka sa I say the state a wo mu to defend the good not the bad no tibo be sonos and also e sha se mreben e na etisen e da form etise de na wodi tu amanfo fo no benwa in that form because nipa na wo kwakwaka na asem no ono nso no ede wabusua be ba besi wo edinatem onimo da esan eye asanteman yesi yentena wo mankofo bi emfa se bi asanteman ne Opemsuo animunye fomtino obitimi tena wo timi gase me maame ebo be sibra ya hya woni ene ade because of se metumi ho asiwo ntina aya na enda form o family line no ye be attack no o ma ebebem chese wo beje o hya ankasa wo skin wa bete se ye di watem ankasa but esan say ade na ye no ye hya ase enye ne ana sabi yenim empempenso a ede be kwa kudu etino sabi yensuro de wode ba enti wode ba ye wasa skin na sabi yinwetimi ede agina no enti na enya boko obitimi frow ye be kun ye be you see a whole lot but nyankopon ne nana no madawment no yeguso se eyeye nana bu si akutimi de niti eje eye akiremade ya yenso so no ye be konkoden en yemfa tu yemfa sekai obe kansim bia ensem fata yenso a platform no ye beba ne aba be kansem ne de ato eye enyansafo tirim nana oma sebi ansem ni bu ho mo kan emfata no omo nyina so ye se akwantum de omo hu no wo ho enti na omo kan nokre omo kan de basa aban asem na wo kan enke no nko na emu bitimi fa yi regina ho se sante hene ena wonye sei ena wonye sei
or can because of baby or nana baby amo no ete say sebi ohene kese bi owo ho onjeje to onye hwe no na sedie se nnwuma na amanfo omo pese oye no santen ne ye no no kwese obi wo ho no ma saa na ote kurum hokru ne dia sebi yetua hwe ma no ono a na penisika de hwe ne ma ne henkwa ne bibia enti de omo kan saa na tie wo ho nti omo timi gina ho efa yura ka de opem pe bia je no menwa ye ho no yeni ahenni kese bia wo Germany. Okay. But oko eye Hollanda ye wa ahenni kese wo ho. Oko UK nso a ye wa ahenni kese wo a ye nyina no yetukwan ekoho ekohu no ma ekoso. Ma memfa eye UK de enye example. Ye nyina yenim say UK wo hene kese na wo no. Ekuro no mu no ma nyina no ehye ne nsa. Tax ne ade nyina no ebi ekɔ ne nkyɛn. Enti ono no on kwan sɛ obetimi de ye kuro ni sika e de aboa kuro no ama kuro na tumpɔn. Enti na to da bi wo na omo kasa aya mitimi busa mo sɛ na sebi Manhyia ahimfi ha no eye Jubilee House ana sɛ eye KMA na Nigeria ya Revenue Authority ya jeje to a ye de ba ha na. Enti no mitimi sɛ aya na eye wotanhunu ana sebi omunyansa ewo fomti ene ma omo kansa ansem no because oko Holland ne amanman a mabububudin a ahemfo Dubai ne de kekeka ho a wo mo sika ni nyina ko mo enti no sabi ya na no Opemsuo anka sika bi aba no ho ene bia onfan ye de wo se wode ye de eno na betimi aka se e bia se ni se enti ana wu nyina so ni but yenjeje ye to enfama no enti mitimi wo se eyo tanhunu. And most of omo kasa ansem no nyina sebi omo nye asantefo etimi mitimu se aya na wotan hunu bi na mane basa because omo nim no kure no but omo mpese ombeka no kure no ana wo hwa enye nananko ne ohene even though wo ohene kese wo man Ghana mu but edie benti ana ono nko ana da ne de nyina no yebo ne din wotan. Nana, or response to a bimo. A bill I said, okay, to me, now to say the kakapa count no. But in no response to a bimo, a bill sebi, yes, or Tihintin Amenka, a bill on my own so, sebi a Santinia Quada, what's on Dr. Men said, did you when no kakra, no cray. But ni nemuno, ya it will be our hair will be a who say, still, Nana saw Peso Kenyan Sasem Kakache nipa. With the responses to a man for no, and a bimo a man for about comment say, how are their reaction to it? Unya comments, oh, yeah, dear. Unya say, oh, na one way, Unya say, a chasona, unya, can what the into. Anna, how is your comment section like? Oh, I am now most of them no a support. Okay. But a bit because oh, na really yesterday, I am now attempt the no a was slow, into no, manunko from Kakra. Into no, apart from that, most of them no supported the no because sebi o kan asante dia wakadom enti dom ni nyina no efua de no so but omo mfua so ye sebi omo ne ye kono ana ombe ba be di watem say twa so obekwa akwohwe nipa kro no ni din a ode wo ho no na wa otimi hu say oye nipa a wa ba be dom a wo ko atiaye enti medie nipa dodo na support de meye no okay ana me so me matem didi no wo hwe kura na me ma polish ne kakra me nko deep te said ye mo ko no dirty but se me yi nipa na no de ya me so me nim wo me kura me timi domu su kokura ko hwe ba bia wo free ene wo nipa ban a wo ye na me di watema mana kan yi nana ye mreni nti ye behwe asante semba ti ye hwe other sectors kakana member e say ye hu say aside wasante semba project no o man Ghana hu hia so meka say de be me Kenya me am say o mo follow because ye follow ni hu ni o ma bi ti wa bai na obi ho a wo ti wa won follow da no ma okwanya na shine a light on it kaka ye hu say waka say won join the political party A or B ni mum say o man ni be ye you know, and say, oh, how run a commentaries on government in the echo. Nancy Aboy ba kwa me hu ye Crowful market.
the also oka will be our kind. Say aban dada no twemu Mahama Mreso the one nyina who say oka ne kufado. Oh, social commentary running on politics then so no. And also I shall say saying it is saying what's the encouragement to even do that? What as you saying? Say be oti abroche bo bra. Say we be call back and say be oh how that fa baby because nipa hu a omo mo time odoso. Omo mo fra what threaten odoso. Your commentary, social commentary about politics and so no. And also started Merben night saying. Shall see a brand more Ghana. Me nipa bia as I say me free Kumasi intino. Yin name say NPP ye wo ye tu mu. Intino a brand more a year on my Ghana munina no na me support ye NPP. But me no makwa ko nipa bia emfa woni ba bia me free any eku a me join sade ni nkoyi a meka se ne be ya ebi na emfa ngu asembre intino wo be hwa most of the time no se bibi koso wo ye NPP amanyukum na ntwa ya me sorry tia ekasa se de wa wudi ho dance ye krufu market e si wo for a very long time yura kofo bakoye atames ne mahama e bakoye but still the eternity na now the danko kufu ado aba still nim se bia ba umia ba na bi obeto aso na se bia do bebe bi na beto aso da ho si ho intimia me ma nua Fanta Black ekotwitwaye ekasafa ho se yesremu ade we asi wache ye ma menom da ho te ye krufu market e de form tete form atechem na eto no ma ade ntina monyi mfamfiro intimi asem ye NPP ni no wo hwa ye fix the country na me kan ye organizers no ye Germany me NPP ni on so mo ye bi o Germany ye bi o Germany me de me ho ade bi e fa Ghana ho de Nana Prempeh me de ho ginam but me NPP ni intino me de to de bo me de me party color no eto nchen na no kure wo se me kan bia no maka ne se de tie pepepe intino me shase free Ghana na me ye politics no ene de keke ka ho intino me nya platform no ana me try say me yusu e dia kan sama emmoama o man Ghana ne ntumpon tinsem de maka bebiri say NPP wo so say omuni so ensema wodo ade bia meka di mpuntu be bre Ghana for de me kire ma adwene e wo ho pa na no ofa na tra na o de abi o say nipa ho adwuma ye de me nua abusuam kura no say unua bi ye ade bia entwaye na afre na wotia na okwa na se wasom na no odi watem nko a inteno ne de atem de ne de se binso abu akasebo yidi matem pa because of no corona meka no and enya no ne mema majai entimi ma menjai and wo hwe messages awodo a eku de me yeku mi ache anokun de yeku mi wo ye be kun wo ye be yo say ye be bo but enya no empanifo a omoje eye America esi wo Martin Luther King mo ene omo keke ka ho omunyina omo kasae ye kunkun binom ye bubo bi mutu but still eno mo ye no eno na ma enne ye so enya fa hodi e wo Germany ne America tuntum ni wutu kwan ya unsuro se bia racism ne de keke ka ho eno ntina ma eye UK esi wo no eye kasa etino kasa ne de se meka bibi na woni me nya adwene na obekumi na enya me na metwa so obi be ba beto aso etu usu wuntimi nkum nipa e be ba beto aso ni nyina asam no wuntimi nyimfiri ho wuntimi nyimfiri wo kura no wo be kire bo wo nkire bo etina no ne de enya no ne bebo yi ho ye be koso akasa okay live on Facebook Eben Kwame Eben ye follow akese pa Eben messages send ye bebre been late for 15 won't him Eben na me ni pa me Eben ye very good astute listener of Opemsuo ejumedi waka bebre been late for 15 to 30 minutes they will deduct from your pay and if keep coming late for some days you are fired or terminated. Ibn Saba has said please, that happens because most of our Ghana folk come with big brains. They marry the Ghana women mostly of Nkrata and Kwa, so the women have open eyes now. Okay. But say we've done so, and now even the whites are having open eyes on our Africa or Ghana people. They fear someone go use them for Nkrata keke and not real love marriage. And then Ibn can we fa Rofone Diana na Oka says he won't go peno. Okay, Otum for DJ Ken also good job.
Even as I was a Biscout, I got to know major bloggers through you. I can see you are one of my first social media Facebook bloggers I followed. Eben keeps commenting. Mano Kankam is watching. Elijah also is also watching. And let's watch. Say greetings to my Manhyia brother Nana Prempeh. On also chill. Who's even commenting so bad and a few commenting so bad. Biscout. Ujidi anything? Me gidie ene say ye nyina betena e wo do kwan so ene asundwi nti no me nkwa sorry Ba gidi se nyame wo ho. oh nyame wo ho because usum nyame me sum nyame ba me nsum nyame mfa nipa so nti kwan be na wo fa susum nyame. oh say nyame utimi kasa kire nyame because me nkosofo wo say me kwa akosum nyame e de afa sofo so Okay. ana say sebi imam bi so me sum nyame say ade bi ha me bia no me so meka true mpaibo say nsanam de begu fom kra na me de nsa begu fom ana nsu begu fom ma ka say nananom otwede ampon kwa me enne ade we me bese mo ye ede boa me na ade kro na maka no me tu ho anamo me ntena wo say me bese me sit down we na me de me nsa ahye me dem refem say essence ma bom paye ntino ebe me tu ho anamo na kwan bia me fa so a menya ho akade bia no me menya me som no enye de ene nkofo bi esom no da bi Say Biscout nye Christoni menye kristoni onye muslimi ni da bi onye traditionalist. oh essence say me fran fie de no ye de tete me Tere de bit me film onsum budu onsum obia emu wo kwan afa susum nyame. Wow, maka say unia pani minni mfie mu bi kwa na wo chen no but me hu say open asem ono so pe wasem ajagaja na wo twetwa mu ya oba ha we bia otia no tena am yedidi nkom piao e hu say woni ne wo twaka bebre kakra say open asem pe wasem e ho nso no so ete say ko say wo si wonye kristoni ajagaja so wonye kristoni bia ono so okon fa so sum nyame is woni na kambo musuma na ze ono so kra ne kwan ne nko pe na open asem ajaguraja emi nwa prekope ebra wo ba be sha ase nyina yemu bi ene promote na ma ono so no ene pa ai woni mo betimi de abo adasama no ededi wo ye madamfo ana semensum nyame ewo ono no kwan so ana no nkire se wo ye metamfo ana se omo maka nyina so omo ya matamfo me no bia ekabom eye bibia nti ajaguraja de me penasem pa ye nti no ono no sum na wo sum ne de no kure ewo ne kwan so a ono so gine no medi ya nti me kɔ ana me ka se me nsum nyame ana menye kristo ne no nche se oton sa e de frɛ me wo wa asɔre de ma me nkɔ mekɔ enkremofo nyina me no makɔ akɔsom da buddhist ni ade even jembe ne kura mo ba bia omo practice eye abayisem me wura wo nyina da because me nipa bia me bese me hu bibia wo wiase ye kan wetima kabi ye kan me so metimi akabi ba me de nyina ne se ni nyina nkambum ewie ba kope se ye bedodo ye ho ni atena e wasundwie kwan so because we kristoni we kremoni we ajaguraja movement na wundo wunia na wonu nua ete ye adoa nwoma so a fa so be ne wo so ye ne be ma wiase ha anagana ha aye ekuru papa ye betena e wo enigye kwan so te ni nyina ye nkabum ene wo do wo ye ntema bibia wi peye because nyame no me no mienu ye nim no onim nyame menim nyame aha but de wo de beye me no odo a obeda na di e de a kire me no ne kire onyame sem wo na kire onyame sem so what you say aha ana bone kwan so a o akwa me mafia no akwa me is eno na be kire o bonsam da David accident ACC ye Kumasi to Accra road nyina no ye de kwhye bonsam esan se bonsam oni lawyer ntino eye aye se bonsam but enipa na cause accident no driver ni a wanya ahwe order wanom nsa a wo de twika why overtaking ono ahwe baby a why overtaking no ontimi nye enso beko no akwa akokum nipa wi o se bonsam da bi eye wo driver ni na eye bonsam eye bayifo ntimi me sa no mane de e wo ho but nipa e wo se ye na na yesu ya adwene because adwene no anya adwuma body no ebebre kwan me na afa so I would say about Hill Confanochi project mete no eye Opemsuo okay
na wote ye no se bi wakoye obi a oka nyoma a wo expect say aban ne beye wasa akoye obi a unim yewura dwumadi a wodi oka ho asem ebo na baso ye ti wote say aban ade a yewura ka ho asem se wo beye. How did you feel? Nyamian mukre ni ha me se ade bi wa ankeni kwan se Opemsuo ono kase ono ne beye because a buying project anke wo se aban bi a wo beba besi so bia say ye NPP say ye NDC say ye de ben ono na ye na said because a government hospital itino ha me se ye jama ye konfanoche emre bi etwa mu anka nye konfanoche anka menua me bra panyini amankwa ankohwere no nkwa unu se mranti entokwasem ne ade ana obi di pentoa ewo no oblidi ya ma ye de ne ko ye hospital bi wo ye atasma so mo se yemfa ne bra konfanoche ye de ne duru ona asema doctor nka se yemfa ne duru ha ntema aji ye nkwa aji ono nso nkwa aji nipa bebre nkwa etino ade agini pa nkwa sempanifo no kra benya accident ewo ye Kumasi to Accra kwan so ewo konongo a yemfo mu nkwa Accra ye do meba ye konfanoche na ye jai ehwese ade no ensai kwa no ya etino Opemsuo efato no so se obeye no nyame anum no kura ni emma the kind of respect me woma Opemsuo no se na ebia ye be 1000 a ehuri ko be 3000 because ade ani si na saase so se mpanimfo ne se omon ya onhwe e ma ne mprontete ito noa ede beto ne manfo anim na ye nyina nkakra e de ba beboa nyame anim no kure ni e kon kakra se de ye nyina ye de ye kakra be support ya ene e kon anim en ye be koso abɔ ho dawuro kakra bia se do kan no unya 2 cities unya 5 cities kura na fabra sebi yesi epokura no ohia nsu intino ya depa se ye nana ene de wafa to no so se so mo so mo ya ono abeye na waje eye asanteman esiwo inti se wo ye minister wo ye opanyini na se sebi nyame mfasa mba na wo ka akonya akwanhia na ye do ko ho na wo da ho na sebi ade a wan ye no se eje nkwa wa wutiribua ebedi ufo na wo kakra wako oh ye nyina ye de kakra wako okay and then also said the ohine kan na da no ye opa ho ntoma no frefre obi bia ti wo akwanya nso a wotimi border rule no onso wo dia obitima ye kra no na se bi santen na ni so cause obi betie Biscout page no hu here confirm no che no donate ntie na enche ye sorry so 25 years on the goals to 1999 26 April and now 242 otosuminu eso afuna musu ache santemai se wode no kre ne wo se ene bedi santemai nim afimu ye di 25 years di asem na wonim fa santen na ho a wo beka ma amanfo achi na se den na wahu na den mpo na pese wo ka e fa ne 25 years wo hwe eye Opemsuo a efi so bae waboa ama ye asantemai apija titru eye yensa asesem enkane no menua na eden wo hini bitimi esisiw because of say unimo bia asase no beto ama nipa baako no wo na wato ama no no asa ato ama nipa be 3-4 ite bekwa ko wi akiri no na wo na woni sika de betwe manso woni panyini bi obedi wanim no na akwakwa ebo achi bidin ba ye na Opemsuo otumfo se tutu na piao obaye no ama ye na abrochire fokora ye ho atoyen ene woto asase a eno ase obeyire ho no aba beye so adwuma na apija na ahye eye asantema ni munyam enti eno nko akeke se ye beka ya nanse ya mi refisa wo hene no oto asase maami bi ema ebipie ye Opemsuo anim wo hesi bi Opemsuo ede eye abufuo kasa ye woso ye mete ye se ohene kura ya woro ne namu mpaboa etunade ye so eno nko akeke ema mani ji Opemsuo ho because ye ntena ho ema ahemfuni ebinum emfa se bi omahenie a omudi entena ye fa ahodi so ito Opemsuo de waboa wo hwe eye enkura a education fund na wasete
eboa wo mo me classmate bi kura enya so mfa so ana enye asanteman nko a o etra ekọ akire bro ene na half ne eye even infanteman mu nyina etra ko eno kire se ye nana no mumi nso ne mu ye me nua so wo ha utikuma sa na sa wo ye Ghana e bia wo hu ne so mfa so but utu kwan a wo hwe sibi abrofo no ehoahoa asante hene sibi o mo ka no je se wo ka se wo firi kuma se kura na me wo ka me so o German mo ye asanteman flag a me dia bom abrofo no hu a omu timi say asanteman. The rich black man living living in his own forest. Yeah. Omu hu say asanteman because of sibi ya promote ama asanteman into omu fa Opemsuo eni agro kura. Nti ye na yete ya no Nyankopon ache ade kese wosi somu yi ebe boa ye na because nipa no wote ya say wo ne so fa so nemom se nyame to ne sa frɛ na bo si ya hwera de kese mumie nso ne mu yi na ye sorry there sem na obeka atwa to na uwia wo de social media handles atodwa amame asema meka e de atwa to nyina ne say mesre ye nwanom a ye nyina ye tubata ye wo ye amanfo man so se wo ya asantini wo so nya asantini kuma se de ye nyina ye dia se de ye na nakaye no ye de ahoho ene chichire ye asanteman enu ntino mumie nyina ye nso ye asanteman mu ye so wo se bibi ekoso a ebeboa ama asanteman apagya etumpon a mumie nyina ye nkambom na ye mpagya ne ye fa ye ho nhyem ye nana ye hiu konfano chi ya odi abai mumie nyina ye support bibi odi bebe bia na beboa ma asanteman apagya bia no mumie nyina ye fa ye kakra embehiem ane ebesre ye nnuanom so a omo ye asanteman mu a titru kumase ene nimpotem se ye na brochirefo no aya na yetimi bebie adwuma bi ene de kekeka ho wo ye asanteman mu a mumie nhwe so ye because wonsom ene nipa ana se wo se achi enye da wa na wotafre na aya na ya se obeba bebie adwuma na afi akwakoye basa ye wi ase adwuma ni wo manim bebi abebeto bia improyem ye wo bi ma so yi amanfo nyuma ane yeye enti yaso konya nimdie na ye de base de ba beboa ma asantema pagya ye sremo aya monso no monhwe nyuma no so yi na ayo obi de yi a ana wo de yi ana afi ye nnuanom so a mu ye bola edidi ede to form eye fin eni kwa se otwen se Opemsuo be free eye Manhyia se oba be kam wo se oba be ye sa clean up exercise no mama ya adwene ye adwuma se ye adenti na wo se ye fin ene okọ nwura mu kura na emmo omu nwura mu kura di omu ni ese ye na e wo fi eti adenti na wo se ba bia wo didwa enka ne no ye nanan omu ko didwa bia omu apon a omu aprapra na ye de aso aye mansa fa kogu bola so no de akwa kogu adenti na sa tete entete ya ye de maye no ye jai to baabi ene efin edo kroyen ama enkofo bi ti baabi a na omu gina so e de didi eyeye na natem entwaye enti ye na yete ye ya no ye ne yama ho kwan man nkofo didi ye na nanom atem enti mo men di ye huni na bola na ye no ye nsesa na eni kwan se ye ma Opemsuo mum ebe gina wo se onu mum na eba be prapra ana ye be sere ye Zoom lion fo ne omo a ye de ahye omo nsa se owo so makuru mu nti se omo so omo asede a ye de ahye omo nsa omo nyema asanteman ye ba be di eye otumfo ne dakesi mo ye ma asanteman ho nte na enhye eye otumfo ni munyam de kakra meka nyina ni na other my social media handles no wo pese follow me on social media Biscout Media and Biscout TV oko YouTube and Instagram the same Biscout Media and Biscout TV obetima follow me na ye di hon komo Biscout Nana Prempeh enyume Opemsuo ebeda ase se unya mreje mreba me di nkomo enim se we ya ahyase nya wiye nie mre kwa no no mebi ebenya wo sa homa so se wa aba betena ha o ebeba ho na nkomo fufuru bia na nkomo bia bebe bia no ya bane wa bedi na onso aba ha ye ofie dada yi de bibia wo ho na obehia Opemsuo
as a media more now my assorting so nim say through your programs manager bibia be koso wa no e da se na enyume so ba be kan nya me so me da se magime wo fe kwan so na nimdie bia me so me wo ekan bia me dia to dwa Yakopon enkoso na wo nhira ye Opemsuo FM na wo nhira ye nana otumfo osietutu and that is so. Yeah.